Tienio. Enti mental pollution eye yare bi a enchemwa echi nipa desani adwemfi ane adwemmone na yekase adwemmone anase adwemfi a eye atenkabone bi a obinya ewo nadwenem etia afoforo anase ofoforo anase ne yonko because mental pollution adwemmone anase adwemfi a eye atenkabone bi a obinya wo nadwenem atenkabone bi a obinya wo nadwenem etia ne yonko na esi obra kasa bi ya ankoyie aba na nchai disa kasa na ankoyie ne betima ye animtiabu ebetima ya atemdidie tiniye afenso esi obra esisie bi akoso ewo obi ene obi ntem esi obra enibre aba obi ene obi ntem na die twato okura no ebra obi di nani ehwe niema bi a eni kwan so wo hwe na wode naso eti asem a eni kwan se ote nje saa niema no ene keka bom anase happen ema ade a yefre no adwemfi anase adwemmone etimi banipa dasani etirimu nti se de America no eye huhumo yare bone bi na bonsam ne produce ti nkomoni bonsam ene produce enti se wanhwe ho yie na omasa yare bone we bi ebe chi wadwene a chi adwen tinie echi adwen mental pollution no eye niema bi na keka bomu nipa ho ahi ahoya wasisime wobumi kwase a wodi matem wobuma nimtia yehoye mahi nti kasa bi a eni kwan se ekọ obi nche na akọ ne ye bi eni kwan se ekọ obi nche na akọ no echi adwen na afei na asase ye adwumati adwene no enti utimi hia obi sera meka no oya bani pa uhia na wahye na soja atade wahye ni police atade wahye ni boot kama so de anopa akogina kwa ho office obehunu se wahye soja atade kama so adwene de nitimo de ko nye adwemfi adwene na polutu kwasi ebu obi ebu ninti kwasi ebu oba bi ebu ninti shiranka Kristo denda obi medical doctor otinikem wa shata de fita enema bi gugu ni kom ene odi bi ahye na sum wona na mabra na so okotri battery check folders ehwa ayarefo enzu be kom no na adwene no asai obi esofo obi agitum se ni pasmesi de oye sofo pa nanso eniso ni yehunu nanso se obowura na adwenem na wo hya adwene ne mu a
utim se enema enkoyi na me pamocha wo onipa biada oma saa yare we bichi wadwene bia no 1 eyi anigye firi mu. Number 2 wonam ha na mu ayedududu wankasa hunu se niema bi hye so dwumadie bia wudie bia ensisi so ti enkomo no amini wudi ne ye papa mental pollution eye huhum yare bia achichi nipa bebrebe ebia kristofo ebia wiasefo na etese computer anase laptop on se information bebre ena woso dem so se ye free bibi virus the enya bowura o computer nim se kunkuro na wantimi ampepa mfiri so na wo yenhwe ha virus no a aba computer na so machine so ese wo fast nyina ade papa bia wodi asi na akorrupt na sen emwa ma computer no enyina dwuma yie di ansana fa akura no sa antivirus no ebetimi abechi wafidie no virus yenya free internet so utimi ekofa free pen drive so na odi akwhye computer na ache no woni baba so na ase computer no kura this virus no betimi free computer no so a just wenya antivirus asana etime yisa ne menefiro it is ana nipa da sani aye koba ya setremu abrabo aye koi yonipa bebre hono a adwene no ekita wo mo moden nam no it is already corrupted corrupted nti obi oba one be ma na tie obona adwen po se obi hwe be ma what tenu ama na hwe ni nursing training awie what tenu ama na fale ama na bedwaburu chimem what tenu ama na timi dia aboa na mena nya adwuma ye what tenu ama na timi aboa na mena nya sika e de akọ hwe ne maame ayaresa wie a wa changine sen wa kire na afia ye duama buru adweno e polluted bema bi nso etimi transidin elisuo no ono oba betena kama na kura wonka eso ono ankasa nim se oba ta mansa adwa mansa onye oba wodo no enkrata nti no a bre ne ho ase no one na ekoba ene fotisi wokura na mimuro mfaso kura obeye enkrata nti obenya abota ye saaden yanso ni trima adwene no aya adwembone odofo odipa bia wo adwembone wo wutirim ba che obebere ena megwo intentenfidie so amitufo no sakrawati na ensusu aboni biada odipa da sani ubesusu afa obi ho na enye papa no unu she ne ewo yem me pa chew ebeba wankasa ukurubum ebeba wankasa ukurubum a ekatu abone a ubenya no ubenu hu she o ma sa adwene no ebewura wadwene enti ewiase ayati no tronsem ka ho asem kakra bi ewo adwemmone ho eye mental pollution Zechariah chapter 7 verse number 10 me no kana kakra bi ne magya akwam Zechariah chapter 7 verse number 10 wose mamon hye okunafo ene ewisia ene ohoho ene omanehunufo so bi na obiara enwene ne nua ho bone ewo
n'akoma mu. Obiara enwene bɔne ɛwɔ n'akoma mu. Ewiase ayeti pepamochew ɛdeɛ ne yɛde dwene. Ɛyɛ brain na ɛda yɛ tirim ha no. Onipa bia dwene a wɔdwene wɔ ne tirim. Yes, adwene bia na yɛ ti yɛ brain no ɛda mu no, ame na ɛwɔ mu no ɛne yɛde dwene. Adwene no a yɛ dwene no na akoma no adwene no bopo wie a na akoma na gye. Akoma no gye tum wie a afei na honam no ebetua na mɔn akɔ make that practicals. Nti yɛde adwene anase yɛde ti ɛna dwene adeɛ ho na akoma na gye atum na akoma na hye nipadua no adwene ne akoma na bɛyɛ wa baako na oma ka bom na oma hye nipadua no sɛ kɔkɔyɔ. Enti owura Yesu Kristo enum asɛm ɛbɔ yɛ kɔkɔ sɛ de di kan ma yɛnhyɛ okunafoɔ so. Ma yɛnhyɛ kunafoɔ so. Afei de toso mienu ma yɛnhyɛ awisia ne ahɔhoɔ ne ɔmanehunufoɔ so. Ɛhɔ ntem koda. Obiara enwene ne nua ho bɔne. Obiara enwene ne nua ho bɔne. Mental pollution. Adwemfi ne adwembɔne. Ɛho nkɔmɔ ana dɔfo minimudi. Kristo asɛm hyɛ yɛn sɛ yakɔne abadie nyinaa Onyankopɔn ne Kristo no mo te soro. Yɛn yɛte asase yi so. Di saa kasa we yɛ kasa a ɛkɔma yɛn ho. Deɛ ne tifie. Deɛ ne wɔ adwumam. Kristo asɛm sɛ deɛ ne wɔ fie no ma yɛnwene ne ho bɔne. Kristo asɛm sɛ deɛ ne wɔ adwumam no ma yɛnwene ne ho bɔne. Medɔfo, owura Yesu Kristo asɛm sɛ ɔbaa no a wone ne teɛ no, wonyɛ ne ho ade o. Nanso ɔbaa no timi anya kokodu ne wɔdɔ ne anigye ene wote. Wobɛfiri adwuma bɛba no na wɔde ne sika yɛ aduane asi hɔ. Wɔde ne sika ɛtɔ nneɛma de ma. Ɔmfa wachi da. Nanso hwɛ adwene bi a wɔdwene fa no. Ɔbaa no yɛ sincere sɛ ɔno ɔbɛbɔ bra. Wonim sɛ nneɛma bi ne ntuto yie ma wɔ. Enso hwɛ adwene bi a wɔdwene fa ababaawa no. Minua hwɛ abrantie bi adagye a wanya de ama wo ene ka ɔbɔ ɛwɔ ho. Nanso hwɛ adwene bi a wadwene ɛde afa no. Mental pollution. Adwemfi. Sesei ewure wiase babia. Ise wonam kura na yehu. Ise wonam wiase a ayehu. Efiri se nipa no a wo hia no wadresse kama. About time. Me pacho beautiful mama nyesa me si ubom. Ye serious na me tia obaso na wa me ti ho a obe disturb me. Wa dress come and a woba. Kristo asem se yenhwe ye na ya nwene obi ho bone. Yenhwe ye na ya nwene obi ho bone. One in a tea drum position no a nipa smesi abeye bank manager na say or benten wa benya that position. The same office where you're next to the person. Now when ya mental filthy
adwembɔne bi wɔ nipa no sɛ after all sɛ we kura no me yi ni firi hɔ kura enye hwe we kura sɛ daakye kura oni hɔ a meme na meba abɛhyɛ ho bonsam mu bonsam wonam agent bebree so na whisper gu onipa so ɛwɔ ne dwumadie huduo bebree mu enti me pamecho ye hia yi na ye wo life yi so no me sire Kristo mama ne adofo no se obia momoden na se momeye nyina ye mo ye ho moden na ye mo ya adwene ho bai emfa Kristo asem mo ho bai na se wan hwe yie na me so man hwe yie na ye makwai emma Satan ene de ne nsem bi ba ye nkyɛ ya adwene ne sɛ ya gise Yesu Kristo asemu tumi ene awurade no ankasa ne pɛ ene obetimi de asiesie wase mamo nwene bɔne ɛwɔ munuanom ho okenkan Joseph ɛho asɛm a ne future nti ne daakye nti wasonda ya kyere ne nuano na ne nuano matimi aplane adwene ne ho bɔne ɛde na koto obure ɛno akyi no makoyi no no maton wo munua agisika atomu o mato wo munua agisika eka wo benko na nka ne maame kura wu onwa adwen obi adwen eka ne nko na ne maame ewu eka ne nko na ne papa wu eka ne nko na nka adwapade a eye woni anuafo nyina ade na abedi ne ho bedofo what is adwene wei enante a so enti eye Kristo madwen pa na mental pollution adwemfi ene adwemmone enye yize se obi na mo a wo behunu ne tim adwene won sem benefo ka se etire ye bofre na nka yepa mu ahwa se metie yi ena nka wonni mitim adwene a ka behunu dia mete ana mpacho me ne wahia mi nso mi nhunu wutim adwene se mehunu a age se bia waka kasa bia na se wada hinta se bia di watu anamo bi ne mahunu se anamo we na wutu we ne wutim nanso so onipa mie na no entua no bia yenhu nipa tim adwenti ya na eye very dangerous medafo e ma ho kwai e ma sa yare we bi e mechew e ma ho kwai o e bia na wo life no so enti na meka se eye se obi benya adwembone e woni tim ana se adwembone beba obi tirimu a na ye kasa bi ne ye bi suba bi nyema bi ankoyie anase nyema bi atechema ewa afoforo ho na transfer aba ne ho na me na nya adwene bi asa adwene no enye papa amen na saa na mo no se enya wie peye wo wadwene mo pe bone ne to aso onipa bia no ma adwene bone beba ne tirimu a me pacho awieye no wonni ewu anase wonya ade bone bi sensusuye bone bi wo bi tirimu a se nye Kristo asemu tumi ene bebe mu a ye beba nye okan Genesis chapter 4 verse number 1 coming down Cain adwenboni ba ni tirim no e de ne kofa bae odwan kasa kokum ne nua adwenboni ba Cain tirim no okodiewu. When you allow Satan to pollute your mindset, the next anamwa ubetuo ede ohawo ni modwahwiegu ene ebufuo ene ewudie ene beba enti esanse saa adwene mu hawe enya de papa ewo nipa brabo mu nti ana owura Yesu Kristo no masam nam odifo Sakaria so ka kire yense yenhwe ye na ya nwene obi ho adwembone. Yenhwe ye na ya nwene obi ho adwembone. Na no twonsem no to ye Kristo fofo se ma yemfa bone ntwa bone ka
yemfa wo ye entua wo ye ka said ye wo ye me ne saa na me hya anamo ewom ebia na wo life we so obi aye wade bi pa wa plan bibi o wa check se wo se de tie bia no mani pakoro mfa no ho ni da obetwa ne damage obehwia se de go no so obe ye no boni bi atua ka wo ye bema ababa wo bi de wasim ana wa transe no wa check in niam bia se kwan bia so oso ubedinu ube play ne bad oba bia di wadwene mu dem e wanyama bi mu enti wo so ayi wadwene se wo ba pa ba ko pa wo ne betena wo be ye faithful to that lady de e bi nsida bra sakra wadwene e masa memory na enya wo wadwene mu no me pa che obebere ense wunyina so na onipa bia oma adwenmoni di ne so na enye Kristo adwen na wadwen bia no oni awie pa Moses Baba Sumbio milti homa men tenten milti homa yes I miss you from pacho milti homa men tie nkomoni ye ebra onyankopon asem ekosoi ebra Kristo asem ekosoi ene ye weekends menim adwenko a odwen menim ensusuye awususu menim plans ya wafa epache ekita wanadwi obu okwo life iso bema bia hye ni nyinsei ana wabɔ adwen bi epo bi ato na adwen mo se bema no amene na nyem no gidi kai onye bema na ni gye ne ho bi twam ho na abetomu ti kwan bia so weekend see kwan bia so ending kwan bia so next week me yakura na to atwe sister o try ya obedika wa asamado na se wen wuwom na me pa ache wonya nkwakora no a emoja wahwia togu na se wai wadwen se wukohwie togu se kinkrei awurade mfa bone ncha wodia market on the wall eye Satan ana abese wadwene ne se koka moja atugu se de be ya obenya kwae aye de sese woye menu abrantie eja ababawa mitufo odofo amene wahia bia na ye bema o life yiso wabo wadwen pose se de tie bia no ababawa no a wode nyinsa abehye no wo kura no ba bia wote kura no pressure apa enti se de tie bia da obedodo ge no ama na ba ba bia wote na wanu maduro ene na da de nyinsa no asai mitufo Kristo adwene na wafa no enye Kristo ma adwen pawate me say mental pollution adwemfi sesei bonsam ede aye huhuma de kesie bia abewurawura nipa bebre mu sesei yade tenso dem yade ko yade ba yade bompaye yade uti adwumam yade tete aware ase yade tete nkrofo life so platform TikTok so ahodo so nanso the mindset is corrupted sha wo ma ho kwa ma bonsam se wadwene it is a computer me pacho bebre virus acheno it is a computer virus acheno wonni ho biemu na tumi no a e control wono eye black demon wono ena de wo ye adwuma me sira wurade se na natwi onfa nanum asem so ensiesie wadwene ne yie me sira wurade se onfa na asem so ensiesie me na omienu ya adwene ne yie na adwene a emote eno na awurade nyankrompon honhom eba mu beye mu adwuma adwene a emote eno na owura Yesu Kristo faso ema akomanu mu nso te adwene emote ne akoma emote ne nam akoma emu ye fi ene adwene a emu ye fi ene nam na onipa bia no se wadwene no wakoma no se efi wo mu a
esum ene ne wonam enti adofo no ma yehye na twi menam Yesu Kristo ni moja no so ehumopro so esre e de apachew e de ama ye nyina se ebia na adwen bi aba wutirima enye Kristo madwempa me pa achew na me tu fuei wontina Yesu Kristo esoma me ba media yi so de be ni nyina benya boni fafirinti de be ni nyina benya adwensachi de be ni nyina betimi brabo ne yakwai beso Kristo eninti ena me ne odi sa nkomoyi eti onyankopon asemu no onam odifo Zakaria so ka kire yense yenhweye na yanwene yemfefo ho adwem bone ma yanwene bone mfa yemfefo sister pa adwuma nko ade kon bia so mene ne be dance na mama na adwuma mene ne be dance na mama na adwuma be bo modina nam de ho akohye sofo no na magu nanim ase na ma blackmail no ma gisika afiri ne ho my madwen say asoro no megu ni de megu no my madwen say asafo no mese ne de mese no mom me ma ye ho kwan na say adwene dida yetirim no say amfa Kristo peso na edane ekoye bonsam de a didika no enunguase na bekai de toso mienu sa brabo nyina so ni nyina emfiri Kristo obi okita adwemboni bia eyefi obi adwemboni woni tirimu bia na efi honhom ena tirimu e basa nso a unu se heaven ho no untime nko diwe ye Kristo mu afuto kese a me wo apo isu a ena na dwi me ne odi ho nkomo amen owura bi basa ase so tronsem di ne ho adanse ese na otene pa na wotene o na otene pa nanso onya adwene bi ewo ne tirimu a na ene awurade asem enhia na otemofo trene a wote esoro ho no woni na onim kokuo mu nsem onim ahintasem woye adwene mu temofo ene akoma mu hunumu ene nsusuyefo de me no mi no dwene no na wodi ka hu dada de yensusu yakure wo ya adwene se besusu no na wodi ka hu dada yanhwe ho asem Matthew chapter 1 verse number 18 Matthew chapter 1 verse number 18 me say mental pollution adwemfi eye huhumo yare bia bonsam ena wode wo nipa wode fa nsem a yetie so wode fa niam yedi ani hunu so wode fa anamontuo bia eni kwanso onipa tuo so no amasa esu no abetena yadwe Matthew chapter 1 verse number 18 yahwe asembi wasena sede Yesu Kristo na wotini wode ne na Maria Emma Joseph awade na onya nhie mu no wo hunu no se onyim de efiri huhun krunkunu mu verse number 19 ena ne kunu Joseph na oyodi patrini ni na ompese ogu nanim ase ewo dwem eno nti obonitrim se obejai oba no ewo kokoam verse 20 na odwendwene yenum ho no hwe ewurade bofo ebeyi ne ho adi kire no oda yeso mo se Joseph David ba ensuro se wo befa wo yere Maria aba wo nchen amen Kristo mama ne adofo yenyina yenim Yesu Kristo na wo ho abakosem a na chironsem no akato ho Joseph ene Mary eye awafo a chironsem ni di adanse se na wo mu
eni ehyiamu eye ensiwa wade ne bi akogye na wade atete no ene yede na ma Joseph abe na yire nanso no omunya nhyiamu omunkompa so agoro bia mamu sese bia mamu nanso tronsam se afei obi a woni ne yire enhia na obey akwakonyem eye very weird Joseph entiase obeyefu ne boswe na oba me na wahehya wade a minya kura ne wonye bibia na wonyem de na kyeso akobadwaman nipa ntiase mu wakobadwaman entie ne obekire me be makura wone nenye nti Joseph odwendwene ho okotiri betre ene yesedem na ohye ho abonten na wote dua biase sisin biase no kyese ene se ne ya nke beka nse ene mere kura efre no fon so kura wo mfa te se de ne me kan scenario no se de be ya obehu ne yie obi afre no awonte na adwena ye ni hey edisana mere tie oba me ne watua na mo pa hwese de misi dowo obusuafo nyina gematon hwese de misi yemamo eye ne ya tete no anke beka se mitimi ko dowo papa afuo banchefuo kokofuo me dosa na me twaja na me de wansan ho ayi kana se emuadoma wuwunti amte ni nyina brew na de bi wo fufuo di akrante akura me kura na me ne me maame no kura de betwe yanum na ni nyina na me soa brew because of seven wa hihya wade ne ko wi ase a Mary what me akofa nyinsai wan humi mobo wan kai bra mabre krum hafo wo bie nim se oba me no ebe ware nie Mary ediminya chenchen bi edimawu Mary wanya de na Joseph kotiri na obetiri mika se ni nyina na Joseph dwe wo huni wanya no ho wo dwene kwayan obefa so obegyaike no because woman nsa esifo nanso Tronsam say Joseph na oye onipatre ni enti de na wo ye nyina no no wo se adwene se na ene wasia ba obeka na semse enti sa na tie de a okwa ko jai oba no e wo kokua amen na Bible say esanse na onyankopon no na asiesie abofra no ede na batu Joseph yefurumu aye kana se Mary yefurum enti na esese efa ne kwenti adwene a Joseph nyaaye no na nya adwen papa adwene a Joseph nyaaye no awurade anem na nya adwene a esodi adwene a Joseph nyaaye no na nya adwene a ede nkoso beba adwene a Joseph nyaaye no Tronsam no na Bible say eye adwene a eye fi ma menka na saa eye fi adwen efise no wonim se nia wo ba na enyem no efiri hu nkonkun na Tronsam say anadwo no a odwendwene ho no Yesu Kristo na gye Nyankopon efa hu nkonkun anasa abofo so ebe yi ne ho de kire Joseph dayemo se ensuro se oba no a one na hihya wade no oyere no obefa no na ode no abata wo ho adwene na wanya no enya adwene papa sakra wadwe hallelujah Dio we ama ye hu no se asafo awurade Nyankopon te so ho wonim kukuwa mu nsem wonim adwene ya dwene wo sister me say efitia no pay ebe pema nwumere adwene bia da me no mienu adwene bia ehinta ne ho mfiri Onyankopon anim
ena no pay ebepim na nwumere yi adwene be na me dofo a wo hwe me wadwene ana wo dwene ye adwene na me pa chew efiti anopay ebepim anwumere yi efiti Monday no last week Monday ebepim Friday so eya adwene papa na ana adwene bone bonsam na apolutu wadwene se de etie bia no wo de nyinsan ekwohye obi bema nyinsan wadi de aye de yi medie emema ye be 3 isi ho akura na memfa nhye no ene ma memfa nkohye bogei ene ma memfa nkohye nipa wona ye boko ne de ye be ikura na wona onim kasa wodwo nti ene ye dan a kobi de obegye so wankasa nimse nyinse ne ye kobi dia Awurade mfa bone nche Awurade mfa bone nche se obi sisi obi ewa brabomu a etime di adwenbone ba ne tirim enti Joseph dwen se emse ne yere eye Mary wasisi no wabu ne kwahye a di sanete dia obegya no ose na obo ne tirim se e ka so obi bo ne tirim a epo a kese wa adwene bibi se obegyai Mary wokokuom na tronsam se adwene a wotwene ye no adwene a wotwene ye no se na wonyankopon a wote so ho no na wahu se wonyankopon no a wote so ho no na wahu se wonyankopon no a wote so ho no na wahu no na okachire Joseph se ensuro se obefa wo ba no ama wonche mensuro hallelujah eti yamfa Joseph dia ne ntoto yenso ye de ho a yadwene de bia na yenhwe se de ne masite yenhwe se de ne masite obitimi nya adwen kura se na adwuma yefu a wo no mu ye adwuma kura wontu o maka obitimi nya adwen se anadwi ekwakọ bokoro no obitimi nya adwen bi se de tie bia de ne bekọ aduru so akọse no obitimi nya adwen se de tie bia no mekuna to atwene na saa adwene wei ebe wura woni patirimu a emfiri Kristo eti adofo no ma yahia mu mental pollution eye huhumu adwene mu yare a Satan ena ehihye ede tutu nipa dwene enti yete ase na ye wo dwumadi Yesu na de bia ye ka Awurade mu afutuo nsem ede kire ye nhuin mehiraw adwensa ye makwa ebuo no ma eye animtiabuo se wo dwumadi Yesu na bu nkrofo animtie a sakra wadwe na se onipa da se na bu ne yonko animtie a emana dwene hyei emana dwene esei wi amebọ mpa ya ma medofo losi lucky emana dwene hyei ena me paachew se obi bu animtia na me paachew bebre ama waye disturb waye disturb anase obi ebu kwase a obi a insult obi de watem anase bia ade bia ensem fata obi aya kire wo a ema ho kwai ema bonsam emetofo misraw na se oma ho kwa kakra bi na bonsam betufo a anamo a wo beto aso atuo no ede wo hawo bebrɛ wo ubedi ewu se oma kwa ma wadwene no esei ewo nea obedi aye wo ho a ubedi ewu se wo ma kwan ema wadwene ne sei ewo kasa bi obi aka kire wo ho a asɔre kora ho ya wo nkobi wonsi aso dem ho pie uda enti yankoso mfa Yesu Kristo ene na asemu tumi no ensiesi adwene ne akoma ne ye sisi adwene ne akoma ne ye na me adwuma wo ye adwene be ne dawtrimu a wo de ye Awurade adwuma obo ma ne tim adwene na Bridgman Yezo obo ma ne tim adwene nyina ye wiase adwene
adwene a mentality no ode ye nyankopon adwuma no eye wiase adwene bonsama sa adwene dada bonsama ka chense nipa ye fucking enti onipa bia oni ne be share in life bia no bunu fa so charge no jiwudie firim de ne pa ba kora no wo obo omo a omokọ a eno ano no mu nsi unche bi ti wunya onua fa geno ti se obi frɛ kura ase na December bronya waba kejetia no atotobotomfo tutum ana de oton embeko nsusu a wabone konko no to ana osade abo agu ase ana wahipuo to wabaka se bia ya waye oye de na so na ni trim adwen enye pa enti owura Yesu Kristo tu yefo aka kire yen se adwene bia ya adwene bia da nipadua nyina enam ho ya na se ewo hoi se onipa bia no utirim adwen seye a enyansunsuanso ewo nipadua nyina so akwete se wo watwa ne ti dia ka nyina ye homa yes nti onipa bia ni tirim adwen nyina anya papa bia no ni dwumadie bia odie bia enye ni dwumadie bia odie bia enye ni dwumadie bia odie bia enye ana abaso papa bia so mfirim ma edisi epese ya ni Kristo nante nukurem na awurade han to ya brabo so na dwumadie bia ye die bia no ewie nkunimdie de mayene a bepamochew adwenboni bia wo odipa dasani mutirim bia yitotwene ensusuo boni bia wo odipa dasani mutirim bia no to sensusuo ne tugu mesha managu mesha manasei obu olma wo yenhwe ha ebese ya wo mfa ho ebegu a omfa ho ya adwenmone wonim sa ade we nye obeka ma correction abamu na obekire nipa na manipa na ehunu left and right no onye no ayedi no ohwe esa ya no asa nya onya wasa nya kukudu no aka ho asem ya adwenmone ai na adwuma ne de saa na ti obi abamu a ene wo wi ade ntime so me bamu no de ene esese saa na me na ode adwemfi ene ye adwuma wode adwemfi ene nam wode adwemfi ene ne obi bate wode adwemfi ene ebo Kristo din wode adwemfi ene brenti na wanya obi ho adwembone yenkuno yensen efiewura adwembone nti na wahye da hyehye mbra basa bi e de ama tenantefo oche library wono nuntua bi na ache de ama wo mu aka enti ebra Yesu Kristo ena mmenu asem so abetu yemfoa abedru sabre no medie me won chense ofutufo a dani de nyina ye badwumadie so ebetu omanefo Kristo mama ne adofo no ahobrasiem momma ye ho kwai ema bonsam emehye ya dwene ewo bibia mu Kristo adwuma wo ye no ne sere okuramu ye wate fa dwene fitaa eye urade adwuma so wo ye nyuntuni ena wo to dwom ewo asori fie a ema wo bi emfa kasa bi so emehye wadwene ema obi emfa kasa bi mehye wutirim ye wo bonsam afutuo ye wo bonsam kasa kire ema obi mehye wadwene. Don't let anyone pollute your mindset. Please. Don't let anyone pollute your mindset. Christophe, don't allow. If we say, bonsam say nipa adwene true enkomo aye die ho. Obi betimi abese wadwene wo eye enkomo o. Obeka che so yo ba woni be ma nhia na ube jimijimi. Obeka che se be ma wan kwatwe mpere ne bia obeye kwase a obeka che o sa abrante
se wanko shibia wani so nyashi efiefo nyina be ye odwondwo mde be ye tebe se ababa wa wo hwe me anampa che me ni wahia ana ababa wa woti aburuchi mem ubenya wobi wa akwantum aka kire wo se akwantum ade se oyo adwon se Kristo sem ni nyamsem a wo mobra wo nti hano fa nyamsem ni Kristo sem no to be bi na ye smart utu kwase obi pesika efutu obi de be ma no utu kwase obi pesika wentu kwase obi bobra wo se han bonsam obanche adede se ya no fa obi oye wiase ni abonsam abo ne pa so no ode obesa adwene no obese wadwene so ba so obi pesika abrochiri no aba no aka country kra wo so akire wo oba eje wo sai wa mobosia edu be na masa hade bedu ano mu a nya asori asem o enya asori asem kra ti fatu baby etu obi oba warefo pa wa kwantum enso otimi kokohia obi no ka se mini kunu said ye be ya obenya niema bi obadora Deborah bebo mpa ya ma pa wate ya mesem pa ba ma said ye be ya obenya hunam fam eniema bi enso na de gure fi se de wo ye no etie asafo urade enti eniema yete ewo yasum be ba chew mo ani na ho I quite remember Kurase those days. You krum. Edipa bi kachere me se manum wia meni so nyashe. Di momo dana nka mentwim kakra. Se de be ya meni so be ya hye. Ye bovura fie saa na meruafo no na ese omu peba bi afa. Nye Kristo na ye madom ena mitie wo ana nka me kan say mi kotie wo mo a kama hia ma mensa no nyina yituntum dem go so ti ase enti bonsam timefa enkomodie so esei nipa adwene nkoma a obedie etimi se onipa wadwene di wan kasa wodi adanse say eda o breki wo virgin eye nkomo bi a wo bi ene wodi ye eye nkomo bi na wo hia ade bi ene obi ne wodi nkomo bi ene twe wo adwene ekọ saa ne ma ne so eda o bokro no ewo adwumam eye da obi ne wodi nkomo bi ewo kokoam ebra wone ne nam kwa so a wo fira adwuma ebe foro ka bu okura nkoma kura koso wo kem me say me dofo mental pollution is caused by satanic words. It is a one sheye na wa mo wani na ho no anwene Kristo adwen na ma bonsam agent bi a wono no okoje makohye ojeje no ewo wa kwamu a obese wadwene on say bonsam eno bi no ko Yesu nche ya bepo no so wo ko Yesu no ko sa adwene no also Matthew chapter 4 verse number 1 coming Abraham konkro di Yesu ko sere so no se bonsam ko so ko so na hwe okwe no se se wo ne onyankopon ba no a kasama buei enane ba no na bonsam ne Yesu Kristo kasa wa adwene ne adwene wote bonsam ne wote kasa no na adwene wote kasa no na adwene enanye no na ekoso twetwe bema ne wuli stress oh how do you say oba be ni ha se okwa akobọ adwaman na beye nipa na obenyem de ene kope vibrator na wankasa fa goro ho na wobete sa kasa no ote to make us our life so ho anu aye bia fam pacha sakra wadwi na ene no awote ene no awote ne ne wo ye no bonsam o se adwene no o sa adwene no eho awie ade bokro no o sa kasa no na ebebasa bo so anu ode afo bi no aka sintidua kasa bi a kire wo enti ade papa bi kura na wo ya no agyan ade papa
bi kura na wo ye ebia krisom anase ebia busuam ebia awariase ebia ye kana say adwuma mu enamfofa mu ade papa bi wo ma wo ye wo ye na kama wotimi say aso awurade ani pa ekoso na bonsema fa obi so na obeka kasa bi ye ngwase kasa bi di akyerew ti make waka wo de ezi ama wadwene nyina sai bema bi ase wadwene oba bi ase wadwene du na mo kura wunyi obi ani isra awurade Yesu Kristo say na dwen ono a wo ye nipa adwene yie no onsanye wadwene ne madwene yie ono a wotimi sesa nipa adwene ba nyina so papa wono Kristo Yesu ahyehye no me se ne se omma ya adwene ne nsambra ye hu so bio awurade nkae nti bonsama say nipa bebrebe adwen. That's the reason why ntia Oko Street in so and Friday go and see tawo bowura street ni biso a wo de konkran ko hwe circle brakumase adum nsuase ko hwa brabo bibo ko bantema gem bunsam gem ko hwa brabo bibo go to me pachew Kenya ase ye fra bibi computer junction ko hwa brabo bibo ko hwa brabo nipa dasani ebo ayabra ko sebo na mesira wurade Yesu Kristo se obehu ye nyina ye wo life so mobo na se wugya ho ketua bi dia tron se bonsam mawo Yesu obewia na okum no asai to bedi ka capture wadwene it was sadwene ni wi a efutuo bie ni hono mu a ye betu a obefa because you tu nipa fo efa nipa adwene utu bifo a untimi ntu akomafo ye tu adwene fo nti adwene no ene ye kasa kira adwene no a ansa na bakomem eti nano okenkan Matthew chapter 4 verse number 17 a Yesu Kristo hye na dwuma ase no wo se monsa kira mo adwen na wo soro ahenie no aben asemo ayaje nkopa Yesu Kristo bae no okan ne didika in first message wo se monsa kira mo adwen wankasa monsa kira makoma the first message odika kai monsa kira mo adwen na osoro ahenie no aben eti mesre wura Yesu Kristo se enana dwen no adwene biada ya dwene a eye satanic mindset a etiti emu bia mesre wura Yesu Kristo ho nkonkrutume de ma ye nyina baako na enhwanu onipa all life we so a wode adwempa epehye ase abone bra enhwanu onipa all life we so a wode adwempa pa ebone bra enhwanu onipa all life we so a wode adwempa pa ebetena se ewo ni Kristo sumu efri se onipa wokura adwempa no wona nkonkrutume ba ne nkyai onipa wokura adwempa no wona awurade ahumobro woni mu onipa wokura adwempa no wona God spirit edinanim ewudwumade bia odin eti medofo enana twi ene efiada ebia na adwene wo tirim nye ewa no moto bi ebia na mpache wo life so wabopo bi ewo wadwene enye papa mesrawo wontina Yesu Kristo ene mentina Yesu Kristo bai oba se obema yemu aye han se onipa mu ye han na na adwene mu tia ni bibia wo ye bia awurade e ma danse firi mu ba enti wonamporo so beka asem bi so de kire ewo Philippians chapter 4 verse number 8 so Ghana time 8 p.m. bia Salvation Award Jumedi so Ghana time 8 p.m. bia your life is so ayene awurade ma edi enkomo ewo Kristo asem Philippians chapter 4 verse number 8 Philippians chapter 4 verse number 8 yenhwe nia wache wo se adwempa ene asetena pa amen wo se adwempa ene asetena pa on se tworo no asa aka no ha se esese yetimi atwen adwempa pa
obo no ma adwene wo dwene fa no so fo onye papa obi su kura adwen papa pa wo ebu ho obu ho ma okura adwen papa pa e wo life wi so a chese enya asenketo a wote se akoso a ne fa nante enye den ya enipa bebu kwase a nipa betwi wadi nipa be ye nema bebredi atiew nanso kura mu ate na de okura adwen pa ne akoma pa no wona na ne dwumadie bia so Kristo ani sa adwene ne seye a dwumadie bia eso ni mfaso bio ye beto ato atwene me se etise computer and a virus wache no oso enso wo kriki ba bi yeye se wanya antivirus a eye den a bibia no ma ebe yi ana obi a ode no ba bebo sa nipa kro bia so na bra bo sei nti wo de pen drive for be share machine ma esanse machine na say virus wo machine zo no wo pen drive no ade pa bi wo so e be sa ase no eti obi a adwembone ewo ni tirim adwemfi ewo ne mu bia no ye ne nante ye mfa no yonko ye ne di eni ni nkomo eti brother me pa chew sister me pa chew eni die ne ahobrasem e bia na wo life so wankasa wotimi trans din hunu se nipa asmesi obenten adwene kita ne nye papa twon firi no ho utunfu no nti atwon firi no ho yanko se no odim bone ba odim papa ba no atwe ne ho emfa ho nkofra no na twonsam si obia besoa ne soa edi se o ma bonsam esa adwene ni se pa unu se obedante sumu obia wote sumu bia so se Kristo amana bra bomu a obeku jema ko hu nti Paul nam Philip fo ngoma no so tuyefo se yadwene adwempa na se yadwene adwempa yetimi de asetena pa atena se o se na afi de akire anuanom de eye nokore de animu eye duro de o se de animu ye duro de etene de ehote de ewo odo de ewodim papa se obrapa bi nso kora wo ho a se ayeye bi nso wo ho a saa nyoma we hu na monwene saa nyoma we hu na monwene na de mosua no nso ene de magye na mate no na mahunu ewo me ho no eno anso na monyo na onyankopon a entiase nyina ewo no so no ebehwe makoma ene maadwene so ewo Kristo Yesu. Amen. It won't say Kristo enam Paul enuma asem so anase onam Paul so aka se we di akire wo se as adwene pani asetena pa esese yetimi dwene adwene papa. Yes, esese yetimi dwene adwen papa na adwen pa ne yebedwene ebemye nya setena papa wane mpa setena pa obia pa setena pa edisi yepese yenya setena pa de a twonsam se yenwena adwen papa opese wukunu eye agapade ma so so de na obo na wutu ebe enyi opese be ma ne ye agapade bi ma na so so de a wo nom no ane se wo nom no ade bi okro no ankasa de ne sika betimi aye enso wo se be mai wori metenko ade wa ware me nko ade bibia ye be ma owrade nkai so obi de ensusu papa bi ba yemfa yakoma ene adwene nyina ntachiri me nka se anye aso wore na akofa aba ntie ne munyam na ekɔ no ho ene yebebo ne din ntie ene me de men supporto enya adwempa eti Kristo mama ene adofo adwene bia yadwene bia na ahobrasiem yeni kan hunu se eya adwene a ewurade pene so eye eso Kristo ani. Amen. It was in near edi achiri enuanom de eye nokore de eye nokore obi a wadwempa bebia na ana obi wadwembone enti obi de nokore obi wadwembone woni tima oni nokore da onka nokore
eni ho ose wo ho dia adwenwoni woni trim onka no kwere dra eni ho ose wo ho na mom dia adwen papa woni trim bia no bibia oma no kredie pem wo hunu se ade na wo ye no waboka. God bless you. Wo hunu se ade na wo ye no se dan na wo si ana se eye asase bi na wo koto a wo hunu se wabre wasan fifire do nya sasika no enti mi adwemboni achi nkoto nsuma sase mfa mawo nti tronsam se afei de ye no kore enti ya Kristo mu na ye di akonia badie no adofo no de pese mema adofo no nya kyan se adwen no a ededa ye trim no momma ye ma ye ho kwai ma bonsam se no mental pollution is a disease from Satan. And no komo amene wudi adwemfi enye Kristo ma de tenene adwemfi obi o wadwemboni bia anase adwemfi woni mu bia no God spirit edine mu because adwene na wo dwene no eno honhom ne ba betena adwene woni pa de se no wo bedwene ensusu a wo besusu no honhom ene no ba betena bonsam so onwene adwen papa da waye wo se ye honhom nti adwene wo nipa da se no wutrim se eyesum na enye papa hunu se woni Satan ena enam na se wo mu ene wo conscience adwene ni nyina ye papa de a na che se God spirit ena ene wo enam a wodi wudwuma enti tronsam se wisdom God should bless you tronsam se afei de eye no kore de anim ye duru de etene ene de hote se de ewo wodo ene edim papa se obrapa bi wo honso a ayeye bi wo honso a saa nyoma we hu ena ye nwene enti de edidim papa beba eno ne entu ho anamo na hwan na adwenboni wo ne trimu a mepa achew ye boni dimpa hwan ewiase we na yetim wana adofo no ne die mu adwenboni wo ne trimu a ye boni dimpa ono wonwene ni papa wo cheze wonya adwenpa nti nya de se obi abebo ne dimpa obi a adwenboni wo ne trim oni do eti owura Yesu Kristo na Paul so tuafo se yenyi ma ye wo kwan masa adwene bibisa bi ema yetrim yenyi adwenboni nyina ntogu sa adwenboni ni wutrimu a obedo yonko adwenboni ni wutrimu a obedo nua adwenboni wo ntim na ayaka no adwenboni wo wutrimu ti na ayaka adenti na won kase ne pa no why adenti na won kase ne pa no adenti na waye wade na ye wo ya na wo wuntimi nyimfiru so wontimi ko approach no adwene wo wutrimu na nye eti Kristo mu no wo tuyafo se si betimi anya asetena pa ne na mo papa tuo dia ene yen hyase nwene adwene papa adwene a wo dwan fa wo nua ho no ma ne nya papa adwene a wo dwuna ma obi no ma ne nya papa Yesu Kristo woni hawo wo soro eje nyankopon wonkan ye ho hawo wo soro wo hye yen se ma yen dwen ye nua ene yen fefo ho adwenbone Zechariah chapter 7 verse number 10 it is written Ebra Joseph wodwene se obejai eye me pacho Maria anase Mary ewo kokoa mu no odwendwene ho no otidua bi ase okotri no abetri because wo hwe a eka wabo Mary ho enuane ni gya wasoa enuane banche bode koko na wotu ene ya sa na meka no meka de se ne se de be ya wobeti de meka na siye Joseph no odonfo ma Mary papa tim kuruma na enhoho ewe no wo anu akopa nka na ode abre no se odo asem na ara wo hunu bi da titi akura se do asem esiwafo no sa esiwa awade no se bi na meka esiwa awade no ene ya abrante bi ye no akwaje fried rice take away no age champagne ka ho weekends bia no oboka be se you can say 500 Ghana cedis enim na twe kura no
week bi oboka 500 Ghana cedis. Every day was sending girl no sika 100 Ghana every day 100 Ghana and was sending man get. Na no kura ofre no kura one pick kura no kura no e no kura hwe pressure bi about so. Twa adwene bi awanya. Ope kura ma sabru kura no ni jaw kura no achese anhwe kura kwa kubutu. Arab me pacho any day mo mute woman why na dede wachiri ma. Mute woman Arab me pacho me wia maybe lines na too. Tienio. The Bible say ebra Joseph onya adwene bia na awurade asem no entene wo Nyankopon anim. Wo Nyankopon ko yi ne ho adi kire ne daesu. O kasa kire no. Eti bia na me pacho adwene bi e wo tirima enye. Wo Nyankopon emma me yi ne di emfa nkire daesu. Wona media yi so e fa me kwase ampani yi so. Papa hwe ko yi so. Atufo na asem se ebetumia mame ebetumia sister ebetumia minu abema ebetumia eja ahombrasiem. I do respect you ebetumia me pacho adwene bia enya aba wo mu bia aba wadwene mu no mesere ojai na perifo na ka se adwenbone ba akura etirimu a otogum ebe na babu wo eti Yesu Kristo na osomafo Paul so ka kire yen se afa die akire ne anuanom yi ade bia ye nokora de ade bia enim ye duru enim onyamu asem no woka ade bia tene ade bia hote ade bia wodo ade bia wodim papa ene ade bia ede abrobo papa eba ene ayeye eno ho ena yenwene wose na mosua enso se wose na mosua enso na maje na mate na mahunu wo ne ho no eno a na monyo na asodwe Nyankopon ene mo betena wose de mosua ewo Kristo mu de mate de mahunu eno a na monyo wo Kristo bedofo adesua be na wosua ye adesua bebre wo hono ese ne padwene wo adesua bebre wo hono a ese ne padwene mental pollution obitimi sua ade saa na edu baby no na wasua boroso na bonsema ka kire se Nyankopon kura ni ho osua ade ne saa na wakonya entete boni bi na aka kire ne se Yesu Kristo kura ni ho bonsam jembia no ho ewiase we kura nkwa na wiye wase die mosua na mache no na mate na mahunu no enoa ena honyo aka ne manan what you have learned die wasua pacho enkyerɛkyerɛ bɛn na woche enfutuo bɛn na me pacho me dɔfo wonya medika ka o sɛ bonsam eniema wotimi fa so ɛsɛ nipa adwene ɛdɔso eniema yɛdi ene hwɛ eniema yɛdi asote enkomo a yɛdi eniema yɛsua why na di na koma sua bibi ɛyɛ adwene na yɛdi sua bibi o adwene ntina Paul said the mosua what you always learn the wusua ɛyɛ Kristo mo de oko bi life so a de wusua no pacho eboa wo ewo Kristo mu wo suku mu a maame sister distance yina wo ye no de wusua no eboa wo eka wo nko a wo adwumam eka wo nko a wo fie eka wo nko a wo dem eka wo nko a wo ka mu a phone no so no eniema wusua no eboa wo ɛyɛ Kristo mo de ebese wadwena na sense wadwene obi adwena ase nyina no woni eniema wosua nyina ye eniema eye kwasiabuo eniema obi ahwe obi nko a ana media yi so no saa nete eniema wota ahwe pa no eno ne pop up ewo we ni ofon no so nti obi ono wo app yi so nyina no oni obi amugidie o enye bibia o eniema wosua wo phone no so nti
has no trust. Onji obi ani. Ana onu obi ahia nso onum se nipa no nye papa. Ye wasafo ni bi wo. Ebi okura won hwe me. Saa na osuba ate. Enye bibia wo. Eye niam a wo hwe no phone so. Cause wodi ka hwe video bi ya bema bi abu obi kwase a. Bema bia o ba bi aboa bema bi ana bema na bu oba na kwase a. Ana ne nurse yi wo sa flipo ye no. E sa call the same kind of video so. Ana bema bi akotwitwa oba bi. Ana afei bema bi ana ye say wakukum na se. Eno nko ana say e popular phone so. John says say ayama say no. An sa say wadwene. Ti e kan ware sem kura na de atoa. Ye kan ware sem na de atoha. Ye kan wi a na de wi akohye wi. Ye kan wi a na de akoto ha. Bema ye kan wi no de akoto ha. Ye kan wi no de akoto ha. Say wona ho nyina na adwene na corrupt. Eniam a wo hwe no phone so nti amo adwene say. Eniam a wo hwe no phone so nti no ama wo adwene say say wonyi sofo obi ampuni wonyi ni kura say nyankopon kura wo ho because niam a popular phone so no e declare say adwene no enya de say system nya believe e wo bibia mu wiase nti wona mo nyina no woni chese won esi wo ya afan esi wo ya afan e na de namo na no na Paul etu ye fo say yenhwe niam yedi ani hwe yie yenhwe nsem a yeti yie yenhwe adesua kura yesua se so eya adesua ebeboae me say mental pollution adwemfia obonefo no na e produce saa niam so ma ho kwa na bonsam be se wadwene wia asa wa wiu se nye Kristo tumi na bebe mu a ebe den se obede wo Misre wrade se na dwe won fa na ase mutum na kyekere ya adwene no e mata wo no Kristo ho Judas Iscariot na adwene se edie no edie ne sie wankoton Yesu Judas Iscariot na adwene se no okoton Yesu ndi se wadwene sai e wo Kristo asem ho a e be den se wadwene sai e wo Kristo mu a e be ye den enso misre wrade se e na dwe onfa ne tumi so emo ya adwene ho ban onfa ne tumi so emo ya adwene ho ban enti ade biada eye Kristo ma de papa eye wodo abra papa ebia no wo se eno mu na yenwene de yesua e wo Kristo mu de yate de yehunu no de yagye no eno na yentina mu na onyankrompon wo se na asundwe nyankopon wone yen ebetena asundwe nyankopon wone yen ebetena hallelujah enti okan verse number 7 no a eho no okan dwene ni akoma no wosena onyankrompon asundwe a etrante ase nyina so no ebehwe mo akoma ene mo adwene so ewo Kristo seven so kan sa asem asundwe nyankopon a wonte ase bro ente ase so obehwe maadwene ene mo akoma no so edise yenya bagi Yesu Kristo di ne ema yemo kwan hye ye beta na ase mo na ye di ne nkire so na ye ne awurade asem na nante na de yesua wo twuro no ye de atua na mo a de bia no ode na ase mutumi so behwe ye so obehwe adwene ne so ene akoma no so na obonfo na ameka no awurade asem no nyankopon asem no awurade nim se so makwa ma bonsam de nansa eka adwene ne akoma no a onipa ni awie ye pa bio besire awurade Yesu Kristo se beebi a wo hwe me firi bia no ena na dwe wonfa na asem mutumi so mfa ne nsa kan ya adwene ne akoma onhye ya adwene ne akoma nso besire awurade Yesu Kristo se na dwe onhye ya adwene ne akoma nso obi ye gye nanso bonsama se na adwene na akoma afiri ne yere ne ne maso ene wo firi ni efie akotena baabi bonsama sai abrantie bi adwene na akoma apam na afiri abusua wodam ama be se ene woda baabi a honye bonsama sai obi ayere akoma ne na adwene wo kwan a wode ne nam so ewo efie ho no ama sese be ma na etete e kan akoma kura se wo no maduromo misira wurade se da na adwe onfa ne nsan kan ya
adwene ne yakoma omakwa ama Satan munwura yensra bem emese yadwene emese yakoma ewade pa bi ewe yenim ho ewe nhira bi eda yenim ho mesira wurade se onkaye na enanadwi ommo yadwene ho bai enanadwi ommo yadwene ho bai enanadwi ommo yadwene ho bai omaya koma nkowiase omaya koma nsei so onipa adwene seya eka akoma so onipa adwene seya akoma nso sei so onipa adwene durusuma akoma nso durusum so onipa adwene bone pamu a akoma nso bone eba betinem efise ni mienu ena ye adwuma bomu Kristo mama enanadwi pese momia nhyasie na yenhwe ehu yie na adwene no a ekita ye no momia ma ye ho kwa mabonsa mese no ate wodi ka se bi de wase bi de bonsama se bi de 1 Peter chapter 1 Timothy chapter 2 verse number 8 quotations in the doors na mamu was on 10 1 Timothy chapter 2 verse number 8 1 Timothy chapter 2 verse number 8 ode yemhwe asem ketuwe bi ewo ho 1 Timothy chapter 2 verse number 8 wase enti me pese mere mabom paye manyina ema ensa eho tie so ye abufuo anase ekyinye ememu enti ye ka sei said ye tufu obi a obema no kwa mabonsam abese na adwene bia no empire kura no oba enye ye enhyira mfirim ma obu on mo bom paye ne buofu na sofo a abufu ti wu obi a bom paye no obi ya aka obi a wo bom paye a adwene wo utirim nya papa ebe dai ena empire no kura akọ wase me pese mo emerma bom paye manyina mansa eho tie so enti me pa che wo ye bema wo life is sofo adwuma bi na bia wo ye so ensa na wo maso abom paye kura ama nsorema ama afoforo so eya efiri adwene pem ehote ansa na onipa kura ensa ho bete ewo empabo kwan so no age se adwene no mote Yesu Kristo kasasa wase na dua no na ba no abedi kan ye kronkron a dua no ye kronkron a na ba ewo so nyina ye kronkron Yesu Kristo de kai enti adwene no ene akoma no ye papa oma wonsa so a eho bete oma wonsa so a eho bete o obu on ma obom pa ya ma obi kura no na obemu obom pa ya ma lady no ewa asori fi ho akono adore na nani ehwe baby foforo nani hwe baby foforo obom pa ya ma lady ne boso ho no a ne nani dasa ne nani da obewie na akono abewura obey kwatena se wo hwe ne tu no ahurihuri ewo skirt ni mu saa na akono abewura ni ofiri ho a na okope ababawa no ene na akwakoda kene na se adwene asai enti e basa se adwene ni se wi a afei na bonsema ka kire wo se afei tuanamo na ekoye ehu bone na woni nguase emra enti se adwene no enya se wi se kinkire na bibia se wi a bibia enya de se empabo no ebetimi ayeye iti mesire kiso mama ne adofom se empaye kura ye bokura no se adwene no ayede bo mpaye no se enye papa ye betene ye nsa asire odima ma obi enye ye sa adwene nya papa ye bebo mpaye ama ye ma enye ye sa adwene nya papa ye bebo mpaye ama ye kum enye ye sa adwene nya papa ye bebo mpaye ama ye dwuma emfa mfaso ma sa adwene nya papa ye besere mpabo ade ama obi wa kwantuom se bia ye pene ho moa ana ye pene ho ade bi ana se miankasa mepese mitu kwai ana se mepese mitu bibi ho na mo no mebo mpaye de nanso sansa adwene ne nyenti ensa no amama so no ya me de bom pae no
emfa nkunimdie ma no no amede bese ya meka mensem no efra komam na so nya de se nkunimdie betimi afiri mu aba Kristo mama ebra ya hyiam na dwen ye nyina obia nim ne ewo na komamu obia nim adwena wodwene obia nim susu ya okura mu se boni bi bata ebedie ho na abaye bonyuma wankasa na wonim o evangelist metia minim utim adwen se wodi aseye a wona wonim media aseye a me na menim adwen ko a me dwen no ene de woso wodwene gie awurade nkutu na momye nka ne anhye no so se onyankopon asam se adwen ko a mo dwen no eno ene mema na to Kristo mama megina Yesu Kristo ahumobro so ade afutuo kese ema Kristo mama se mental pollution eye huhumo yare bone a bonsam efa adwene mu kan se ofa niema nketen so o ya setra mu ena de bewura adwene ma adwene ne sei fa niema nketen so eye collections of things niema nketen honamu niema nketen kasa obi ka kire ni obi ya kire kwase abu obi abu ye wasisime many breno oh sa niema nketen no enti do so sa na abe stitch to the mind abe stitch to the brain enti ebechi adwene ne sa na adaluti na aba adwene na fra enti emma wontimi nye Kristo mu nyina so wo fapem bia mu bio nti obi kure tra so obetu fu Kristo asem kura o brush ne off because adwene na drusuma wi ji Yesu Kristo nguto tumi ene betimi aba mu ade wo ti mesira urade se oma bonsam kwai ema mfa ne nsa enka ye mu bia adwe ntina no bonsam ekopedwo bo ase no onyankopon de strong one ka kire ne se hwe na nakoma de amfa nsa nka ko sa adwene ne akoma ene ye adwuma bom awurade emo yakoma ho bai anadwe awurade mo yakoma ho bai anadwe awurade Yesu dinim omo yakoma ho bai baabi a wo hwe me firi bia no awurade Yesu dinim omo me no mienu yakoma ho bai akoma no ene adwene no na ye adwuma bom se wa adwene ne wakoma sey a me dofo bemo aye nema basa ebe hwi unhira do bibia togo ena otimi hia oboafo no wakeka wadwena kire no ohun bi da ho ade bia nya ade bi kwa bonso abobo wadwene basa yes bonsam na yesha wo se wadwena obi a wonim ni da kora keka wadwene kire no fon so adwuma babia eso bia na nipa no wo ba be ye bibi papa bi ade ama enti wo ma yenhwe ensem weyi na yentutu ye nema yi amen wo kan to aso a wose sanso so na manhye ntade a esemfa ani a ewu ade ene adwenemutie nkeka worom ho enye mesawa anase sikahye anase nhwede pa anase ntade ewo buomu na monwuma pa ese maaya woyi no onyamsompa echirim hallelujah eno nso onse waka dressing ho asem enti oba bia wo life so bema bia wo life so no ahofadie anase ahofadie bia wo de ye ho bia no owura Yesu Kristo asem otufo se fa adwenemutie esisi wo adwenemutie fesiso ya na ya wore ho se eba no ema fanum pa dressing bi pa na kohwe ebinom dressing a omodinam wiase we mu a asa adwene no enye dwuma enso adwene no eye adwuma pa na die na ho siesie emfa ne kwai na eto onyankopon mra na emfa enumonyam hye mawurade na empo ono ane mfefo ma bi kura timika se oho ayeye abroso no na chese wo adwene monte adwene no emonte bonsama sa adwene no wasa adwene no bonsama sa adwene na de na beba odima ma de ye kana say sa what do you call it we sa under the kitin we skinny short no na washa na de akofo kana de nam kurum kejitia edum ekum ayi aburuchi mem na de namo kitin na de nam bonsam say wa bia obedress sa address we
bonsam say wadwene nti na bit my address is addressing me cause bonsam say wadwene wi a enye hwe nko na aka yes enye hwe na wayi ne ho na ogwa bonten na wokoba na ne yonko ma nyina ehwe se wajapade nyina wonka yade nyina ene gwa bonten what the nap suluku boys ni bi wo na akohwe suluku TikTok akohwe maba wa bi dressing bi o maya as wo mfre bosuam as ya anwo wo mo so that's enti enewi asena yetim no bonsama sei nipa bebrebe adwen enti media no so ayete no ene me pa chew baabi a wo wo me srawo hwe ho so ye enye asua bia na ye o enye asua bia na ye bra enye asua bia na ye na no menko hwe asofo ba ko bi nyasa nketo o sofo bia ono no ye sofo ono no ensafo ma bibire egu ne nase adu wagina ne timi kusu senga mitimi sesi afu pa me kokuma se a meyi ne kama ba bia me wo no enya de so metima yi mama na afata me nti magya gu so me kokuma se Kristo ma dom na kwan bi na me ba kuma se anu meyi me kuma se menyi na watima gina ne timi saa na wachechira bo ne chi ne tikosi wachechiri mi no sofo wachechiri mi no abo ne tikosi wono timi na wonunum saa na ayese pe me no an wode rapa bom ene fo na tiko edi nansa na wakwa akobo wabon ka ewuru se kon wuru se ka ewuru ene gu ne ti so sofo mu a sofo mu nya sanketo wo de minim wiase no na we Bible ti say na obetima kotu quotation say twronsam say obeye sofo aboti de obeka na say Samson so na ya ahyenso de enokura yempe sempesem so ana onyankopon de ahyede bi ma no mo no mbobisa mo nyese eye sign ontimi mfa meye ade bi wo twronim aso wagina so ana wagina ni sofo wagina ni tv akwakobo ana egu ni ti so na woye sofo kita microphone as a pastor ana ni pattern na ase say we sofo oba aboniti sofo aboniti e say wan ye kwa ne say sofo aboniti oba ti ho ete asori fi ho ababa wa aboniti sofo nsusu aboniti anu ogina ho we o Bible ti say o Bible ti hen apafufuru masomfo o Bible ti hen new apafufuru masomfo o Bible ti hen so that say eti bonsam won ne de kwan bia ofaso a wodede nipa o bonsam won ne de kwan bi bro ofaso de nipa ndi se wantwe yi a obetimi afa de kitikiti so no de abese wadwene na wayi won kwa edua no afiri mepacho bebre ni sibia ewo Kristo no masuma beduru eti Kristo mama ne adofo no mu adane da nyina no ahobrasiem menimu hia wo life so no ye wadwene yi o ye wadwene yi se wo penkwaje ye wadwene yi se wo penkwaje na ema Kristo Yesu asem ni mu afutu a de bia ye ba media yi so ebeka Kristo mu afutu sem de kire ye hunfa bi na hwe wa kwa yi na hwe nkoma awudie yi na hwe wanam ontutu yi na hwe wonam fofamu yi na hwe sania usite asem bi efa na bonsam kwa spreading ho ewo wiase obetimi afo obi am aba wonchai obese wa odika se wadwene it was say wadwene ni wi a afei akoma na be ne de awie no abesi na konwa wom afei no de wo ye nwuma bone ti mom ye nhwe ho yi na Kristo ahu ye mabo inshanka Kristo denda amen enti Roman chapter 12 verse number 2 eka sem ke tuwa bi e de kire ye metam no aso because me kotu quotation bebreba emwa Roman chapter 12 verse number 2 eka asemi Roman chapter 12 verse number 2 yewe afutu a Paul urade Yesu Kristo enam ne so ka kire ye o se na mamonya mo ho se ewiase na emmom momfa adwene mo foforo ye ensa kira mo ho
na maso de onyankopon pa eye na eso ene yie no ahwe inu na ya go chi bless tie ni o owura Yesu Kristo anu masem na Paul so ka kire yen se enam se bonsam timi sei nipa adwene esei na brabo nyina so na nipa adwene sei ya wa brabo nyina so e papa nyina asai wona se nipa adwo se be ma adwene na de bia wote ene na me hwe TikTok abrantie ba ko mobo obobo pa o se ne fie nye ana ho kirinti wanya boafo no akọ galamsey side ana wo ye gala enye so wonya sika nanso yonko gro ene namfo ne se futu o gala de wo ba site a esese wo ye hard wo ma woni so ye hye twibi asra no wo hwia brubru ene de keka ka ho bi ana wa ya sa na ise wo ba addicted enti kakra na obenya no onya ya no de akotobi osibu ono kra na adwuma no omunya onye nya ne hye no wakwa kofiri umame ye kana say 2 cedi umame 20 Ghana umame 10 Ghana unyi say mame na sa 5 cedi unyi mame enti at the end of the day no na sa enubone no na wanom ama obeji ni pay no na wasade ni nyina kotua na akaka krabi enti wontimi mmobra enti wo hia futuo say enipa bi ntimi ntunofo na omomoa no na wonfiri sa abrabonim na gala na wo ye ne sika na wo nya nyina abrabo we no wasade bo ho ana wo mo tono so nka ngere se krache abrabo na wo no wo se ho goso no mfa no na adwena sai wo sika no wo pe ompe wadwen sachira ana waso wa ma obi a video no no de abeto TikTok ana mpa so hwa boy nanimu pa de no bone na ye no onse nipa na ne nyina ye yellow ana na no ai ase obi a wawuo na ye de da na no ntimi nkamtum ne nsa ene utip se ne skin ni nyina asai moja ne wonu nyina agire ewiase ye yewo ewiase ye ya ntimi dofo ena na dwi won de bonsam ye nipa bi bo wakoma ho ba ye o bo wadwene ho ba wate fa Yesu Kristo asem kroji bo ho ba de bia ye life so ayetu ewrade mafo it is what be join me nene da edika be join me a ntwom nko de biara da ene me mehia wo life so na Kristo mu ofutu ayede ma adofo no na mesumi tie bie no yamfa na kakra na obonofo nani ate we so wise the Satan is so wise nani ate che nipa desani no wo ho ansa na me no mi no ba odika wa ha ansa na ye ba ha wonye nipa o we tumi sedi onyankopon bo no wonye ahoden ba kokura mfiri ne nsem tumi onyankopon de ma no peso ba kokura mfiri we so powerful enti se enye Kristo asem ene wo ho a ba che wo do ho beto so awurade so yi a ebe nsem bebre enti osmafo Paul ka kire Roman chapter 12 verse 2 say yemfa adwene mo foforo ye renewal of the mind adwene mo foforo ye so our life no so na wo hwe me na say me say boni bia ba wadwene mo bia ene osmafo Paul owura Yesu Kristo akoa onam na asempa so ehunu mobo atro de ama me no mie no say yemfa na asem so enya adwene mo foforo ye repentance the renewal adwene boni bia ba wutrim bia da ena na dwi fa Yesu Kristo ma asem so pasesa dia adwene boni woni trim no wonya Kristo ma de papa na daache kura obesa kujim omu Yesu baby asum wono Kristo nso obepede ho etuwura Yesu Kristo pese oba no obepam sum ne firi ho na oma wasundwie emfa judgment nhye wonsem said your ye me no meye ne bi meye no bonim bi atuaka ana wadwena adwene bi wo tirim wadwena adwene bi wo tirim wasusunsusuye bi wo tirim medofo awurade hu ebra Joseph ye na adwene se okwa ko jai Mary ewo kokuo mu no Yesu Kristo John na se onyankopon hu adwena ne wo Joseph tirim na okoyi ne ho ade kire na Yesu awurade ni me no mi no adwene bi aye adwene se ye papa onim
se bone nso a onim na de beyo na yen yanso yebenya ehumobro se de onyankopon ma Joseph enya ehumobro no yebenya bia wonam na asem so tuefo na natwe ene ye Friday ene Friday Kristo ma futuo we ye fa na yetie na ye transi din ne adwene ho a se Awurade be hu ye mobo na dia wode adwene mu foforo ye sachira ne ho no na oma na kwai ne na brabo nyina fa Kristo kwai so no saa nkrofo no ena omuye Awurade dia wose meni magya beba ne nche ne abeye atran ye wona nche na akoma mu o ntwe wona kai wose meni magya ye beba nipa kro nche na ya betra ne nche ne ya betra ne nche bebia wura Yesu Kristo wo no fa hodi oho ogye ne asomdwe oho Yesu Kristo oba wo nche ya obetra komanim na watena adwene nim na oma honhon kronkron akontu adwene no nti adofo no bonsam nye maka no wasem bebra cho momie nyina ye nifire na adwenbone bebu obi tirimu a minim se enye ye nea da bi me no omie no ntimi mfiri preko pese ye adwene obi ho bone ya na etoda eye niam bi ankrofo bi ye kire suba bi ne ye bi kasa bi eniam bi na de anibre na de ahoye bi na aba na amaye kwakotu anamo enye me pa achew anamo bone bi apese otu bia no hunu se ye bonsamwa e mana kwai wono wo ye woye soye honhom a wosai ade woye wosaye honhom wosai ade obehyew mo akwakoye owi obetwe ne ho obehyew amo akwakoye owi obetwe ne ho na otwe ne ho a hunu se wo a wo kokoye sa ade wo na koti ebeso opanchi wo na obefesi problem no etime pamochew ahobrasiem Yesu Kristo mu afutu ada ne da nyina no yetu moma yemfa bi na yemfa nante. The last quotation Proverbs chapter 2 verse number 10 afutu kakri twato a me de ema ye nyina ye ni ena message ne say mental pollution is a disease, a spiritual sickness, a spiritual disease ya bonsam ena e produce. It is a laptop and a computer virus ache no. What ye hwe nye te bonsam ebe wura wadwenem na wotena wadwenem mu a obi bia sei wonya Kristo mu ani gye abrabom bi bia ye basa enti momemmo ya adwene ahobai ma wadwene kodi wiase achi enton wadwene no akoma ma bonsam ma bonsam onfa biribia wiase ade bia meto wadwene ma onyina so say Proverbs chapter 2 verse number Proverbs chapter 2 verse number 10 to 15 yenhwe asem ketua bi e wo hona memfa wonsi higher salvation na wadwumadie ana woguso awutie ne Ghana time 8 pm bia wo live so a ya dey Kristo asem eba nti dane da nyina obetimi adjoin me na bibia timi aye kama Proverbs chapter 2 verse number 10 Proverbs chapter 2 verse number 10 mamehwe asem ketua bi e wo ho Proverbs chapter 2 verse number 10 yenti chonsem wo se nyansa ba wakoma mu na nimde eso wo kra ni a adwene pa ebehwe wo so na entiase nso abo ho bai na eyiwo afiri bone akwan nyina mu na onipa woka ensem ene onipa woka ensem kontonchi ho afiri wona wogya akwantrene ne ho ekonante esum no akwan no so no ho we ye nsem a chonsem ne ka che se ye ba Yesu Kristo nchen na ye fa asema ye kan chonsem afutu nsem ise ye fa na ye de ye adwuma owura Yesu Kristo no asem se obema nyansa aba yakomam wan ni nyansani ni obi a wafa Yesu Kristo asem nyansani ni obi a waje Yesu Kristo atom se ne kra agyenkwa amen enti wose afi nyansa beba yakomam obi a nyansa aba na komam asabo wadwene nyansa ba wakomam a efa wadwene nyina nyansa ba wadwene mu a eba wakomam nyina hallelujah was na nimdia nso ebe so wo kra ni
nimdeɛ fa Yesu Kristo ne agya Nyankopɔn ho ɛbɛsɔ wo kra ni enti sɛdeɛ Twerɛnsɛm no ka kyerɛ wɔ Philippians chapter 4 verse number 8 ba no wɔse sɛ Kristo mu ayɔnko papa bi afutuo bi ɔdɔ bi awerɛkyikyire bi deɛ ne yɛ duro nso bobɔ saa nsɛm no wɔse saa nneɛma wei ho na yɛ amɔnwene enti wo ka head na wɔse adwene papa ɛne asetena pa enti obi a owo Kristo mu nimdeɛ bi adwene pa obi a owo Kristo mu nimdeɛ bi adwene pa fi sɛ ɔpa asetena pa ma na brabo amen saa na monto we so nyina yenya firi Kristo asɛm enti wɔse na nimdeɛ nso bɛsɔ ne kra ni na adwene pa so ahwɛ no so na entiaseɛ abɔ ne ho ban na ɛyiwa firi bɔne akwan mu ɛne wɔ nipa a wɔka nsɛm kontonkyɛ ho enti sɛ Yesu Kristo asɛm no sɛ yɛfa ne yɛtenam na esiesie adwene ne akoma ne yie a obi de nkɔmɔbɔ ne bi ba nkɔmɔ ɛbɛsɛ wadwene nkɔmɔ ɛbɛsɛ yɛgyidie nkɔmɔ ɛbɛsɛ awurade aba a wate ne mu no afei yɛn yɛbɛtwe ho afiri ne ho yɛne ne nkɔbɔ sɛ bonsam sɛ wadwene sɛ ne so obi de afutu bɔ ne bi kura ba na wankasa kora soso na gyegye ho hu saa ana hu saa o ne yɛnya ne saa hu saa yɛ pa o unim nyansa yi manfo adamfo a sɛ ne kama ham ho pa obi a asɛm a ɔde bɛyi ɛyɛ asɛm a ɛnya a woko pra woko diwo nanso sansa bonsam asa adwene dadanti wobɛnya entiase ama no na wakotom dadaachi bi eti obo no life so no osi so bere bi atwam otua no mo bi na wɔkae sɛ na damfo bi na de saa adwene ne ma no no wɔte ase ma na damfo no ma ne tu saa na ma enei wɔde ne saa sinibo ɛte ne suo de bi akasa eti me pass me sinam kɔ yɛ saa de we saa bere ne nyawa na abonsam wasɛ adwene saa tam no saa bere na bonsam asɛ adwene no enti na Kristo siesie wadwene ne wakoma no ense wahunu sɛ ebere bi atwam we a big mistake na ene na awurade ahu ho hallelujah enti wose afei adwem pa behwe so na ayiwa firi bɔne akwan ho na ene wɔ nipa a wɔka nsɛm kontonche ho afiri wɔn a wɔgya kwantene ne hɔ na ɔkɔ nante esum na kwan ho wana wani agye bɔne yɛ ho wodi bɔne kontonchi sɛm ho ahurusie wana wɔn atempɔn kyeakyea na wɔn akwan so ɛdane nti sɛ wura Yesu Kristo na asɛm no bɛtra yɛ mu na yɛde asɛm no emu adwen foforɔ yɛ sakyera yɛadwene a wɔn akwan yɛ esum kwan a omudi bɔne adwen bɔne ayiwo omutrim saa mental pollution adwen fin ɛde yin nyinaa no awurade honhom no abɛka kyɛn sɛ dabi nipa so meso nante ɛmoa saa nkomo wi ono bedi yɛ no ɛnya de sɛ bɛboa awurade because adwen ɔse adwen papa ɛbɛhwɛ ɔso Kristo asɛm no awurade asɛm nkuto ne edi tu saa ne ma wi nyina ase saa yare wi gi Kristo asɛm ɛne awurade Yesu Kristo abɛfa na sɛ ɔkra no adwenka enti adofo no ne awurade ma dodo a me no mohia mental pollution spiritual disease sickness kese a obonefo no okita paneɛ ɛna ɔde wo nkrɔfo saa ɔde wo nkrɔfo vaccine betimi akere saa germs we anase virus we Kristo ɛne na asɛm ɛne se yɛde ho bɛma no nokurim na yɛabɔtre na ɛbra yɛtie na asɛm na yɛgye na asɛm atom de anante atie futuo ɛwɔ Kristo na ewiase ya ɛda hɔ yi ɛna hɔ kwa moma yɛnyɛ the next victim said ye wasai ebinom no na no na mporo Peter no so ka sɛ amane hunu no an wɔde atom nua no wɔ wiase no sɛ wɔ hunu wɔne wɔ wiase na mane be no hunu bisa bonsam asɛ wɔn mu nyina adwene bonsam asɛ tafo ni nyina adwene mesira wurade sɛ ɔmfa ne tumi na ho de nso mɛkae ɛna na dwe na ɔmmɔ yɛ ho bae na efiri sabre kue no ɔman adwenbɔne bi ama yɛtrim ensusue bi a Yesusu bia na ɔma na nyɛ papa me pa kyɛ ɔsɔ osusu ɛyɛ David ho adwenbɔne no ɛnsini yi onua so a obɛda na ɛpɔ hwɛ adwena na ɛwɔ ne trim na nyɛ papa ɔnam kwa so ɔkɔgye asuafo no ɛkra mpo afiri wɔ mo nsɛm kwam
ana wokoshia Christ ye born so trauma na hwe wo men nwene wo yonko ho adwembone adwene bia ewo otirimu a wosunu se enye Kristo adwen na eya adwembone ebufuo binti kwase ebuo binti enibere binti ene ade bia enye papa wodi wani kwohwe ye na atwe akono bi aba woni padua mu a kire wo anamu ntubo ni bia mesira wo ene anadwi enwam no bedi ye ne se bonsam oye dadafo adwene a ye de dwene ekọ Kristo emu wase bebrede mom ye me ho kwai ma bonsam ense me no emie no ede na se ma Kristo asem ne yetena John 7 se ono ankasa behwe ya adwene so ene yakoma so a o makwa ma bonsam entimi emaye bibiara awrade hu yemobo na onkae mesere awrade se won fa ntumi so mo ye ho bai na ensem kakra ya beche bonisu bia ewo ya adwene mo no ene yakoma mu no ontu ase mai na wopia yetimi enya ne nchen akọ Kristo onhirae adominante amen. Medamo nyina mo ase awrade enham salvation award dwumadie enene anadwen so meno ehia ya ya bedwendwene Kristo asemo sabre breko yanko eye adofo no ewo live no so bia na obi ewo bibi kakra obeka ya monitor te na afi yanko na mamenko eye pretty lady hono na menhwese pretty ewo so a yentie nia oka. Hello pretty. Hello. Hello. All right, mente